Ghana man. Ene day mo akwa ya bodi misa chia mo. Nse nyame adom nti enyina ye ho ye. Meni mu hia ya enye reboni bi so. Adesua ene nkyerkyeremu a na me ba be kyerkyere. Medika chia otumfo se tu otoso mi no Asante wura. One Asante mu ahemfo nyinara. Na machia otumfo ne nua ose ade ye konfia me otoso nan techimama wura. Mechia nananom atrankonwa ewo sunyane enyinara ene sunyane nsem ena ye beka ho asem. Senansen Nana Dormaahemaa Emma comment bi na wo kyere se ota Nana Boahenkoko echi na obi a wonta na echi bia no o se ohwe na oye na adwene yie ene yenyina so yenim se sunyane ensensem wo ho asi ahenefo ayi Nana Boahenkoko ene ohima nso so akwakoyi ofentem from me na sono busuma asokrawi entimentime ho ase wo ho enti o make sa comment no ohima nso nkrofo nso so abekeka won de ama ebi akwa atia na Akwamuhene a wo Sunyani Traditional area na nsensem nyina ne fare ba ne sen medikan aka se abra wo be ma wura fi winchi no eden nsensem enenam die meka fa ho ne se mahu se eye Nana Akwamuhene abusua enso so aba betoto amane oba ahema kyeremu se Nana Dormaahemaa vice president of Queen Mothers Association nti wo ho kwan se wo ka ahensem wo ba bia hadie mene Akwamu abusua kasamafo enya adwene papa eba saa na mo ton mo ani mo nyam die tienie Nana Dormaahemaa entimi nko side with one side enye ne kwan soro no every say Nana Dormaahemaa na ye bono regional house of chiefs president ono anso nim se asem no enko toy Bigusu ye video no mu ena bibi esi ya na wo senti ekwana mekokoboa me wie na ese wo se me same ho kakra ndi se mahu se masesame ho a de atie no na ni ye kase enam se Nana Dormaahene enim se omo ahensem no ensiye ewom se wona wo yi ahemfo no anase asi ahenefo no ena ayi Nana Boahenkoko a wo kyeremu se eyo hema no na di ni tumi ma Akwamuhene se monkoso na monye na enso so akyire wo hema no se de o ka ne ye no kwa de akyire no hema no asa da na chi ama won se ka bibia nkyere won enti ono so akosi ni die enti e wo se no kure wo mu no ekosie ansa na ya semente aka se we ne hene ana we ne hene ne senti no ensi enti ne kwan se obia ni titiriu Nana Dormaahene ehu nipa bia eta obi achi enye ne kwan soro no e basa na ese already was side with one thing na di woka ya ne ye no kura nso dia na kire se se bibia ekoyi a wo se oje amansan Nana Boahenkoko na koso ye hene na nso so
yenim ne yebesi da bi nti bibia ya abotre na saa semwe nti ne meka ne se akwamu abusua mo wo asem a mo wo kan enso so yeso obi fum kuma ye mfum nwia ena de mo ka sesia na ya ma anhwe yi a na se de mo tie na nkasa eniama sesa kakra eni monyam a mo wo no na anhwe a na ebesesa kakra nti mo mfa abotre now the American say me sa nsem bebre efri okasamafo a okasama akwamu abusua no ho won se bia meka emro Asante hene kan say sunyan enya nana makom enya wo nkrofo na manfo kan say Asante hene pa je say amakom eya Asante eya nokre sunyan eya Asante eya nokre medikin abekirem akirem wo platforms sisi ya mpo say emra friend say omampani da Rollins epese wo yesunyane man hene no okosere kwan free awuadumase ho efise na sunyan ya awuadumase ekontire awuadumase so ya Asante ya besi sabri entina sunyane hene bia ye konti hene amre bia wota awuadumase hene achi na wodi akomanhia akosom manhia na dia okan ya me de unsemre bi na nakwamu hene ka saa asem se amakom friends sunyane wonchini amakom eno amanfo se dia na nakwamu hene akoka saa enso na ye nokore ema ko sunyane konti hene so be kan sem different ameminim se ne okan na bebre ni enhye da nimu papa na enso so saa na okan no fi se ono so okan abakosem fi so ono no free da nchira so ho ne be pie ho ena den transo de on ka asem mane mfeva Asante aje obi a wabo ne trim se o ka nokore enne edi asem na kwamu abusua na kirem wo se wo mo pa kire se eye nana kwamu hene wo mfiri sunyan o mo kra na o mo mfiri sunyan na o mo firi hen ana won so kirem se eye no kure yan ya yeti hai ye mu bi firi wawase ebi firi sepaase ebi firi chese enkuro na obobo ni nyina ye nkuro atwa kumase ho ahia wo ana adehia na nkasa wo di ama oman hina konwa no so firi amakum enti da bia ye ka se ye ka bono proper baby e friend no bono baby kitwa bi na ka ho sunyane nka ho brekum nka ho brekum oya sokore domten wahu awuadumase ene sunyan nanam ona di sunyan friend saying ene nkura atwa ho ahia fia prenum nyina ona ne omonam awuadumase nanka se firi bantama ene okwa atwema ene oba nti kwa atwema ne nyinara na ase no kura na bi mpese omobeka efi say ya boye tirim ka de eni ho na medikin aka me say mo anka no kura mu nkontompu ebebo mo so bises de bia me ka say obi kuro kodi region bi na senya ne de abiem dia ene na yan Nana Dormaahemaa me bom mu ase bi say wo yo hen kese wo yo man hen kese wo te ba nwoma so ne kura ne debia wo se ne nifa hene ene boma hene se saa na tie dia ene na boma eni kwa so osi obi mbi se nche bia entotoro so man hene we regional house of chief president for half no be peja boma aye ne man hene no ne Nana Dormaahemaa ye pe so aye man hene to ne na ye pe ho na man fo be ka cho se Nana ntotoro hene ntimi peja na ye Nana Dormaahemaa betia peja ndi okoto dia ne bodwe ye nya nkyere de omfa nko ene ye kyeremu da se regional house of chiefs empeja man hene empeja obi man nye man hene na mmom eyo mampanin
ena Asante hene anaza wokọ dagbona yana wokọ friends mampurugu nso so na ayiri betumi apegi obi aye ne man hene oba gonja nso so a ya bon wura betumi apegi obi aye ne man hene emra ne chese dia wo boss ne betumi apega wo enti Nana Dormaahemaa betumi apega boma hena ye ne man hene obetumi apega kyera hena ye ne man hene obetumi apega abesim hene aye ne man hene obetumi apega Dormaakwam hene aye ne man hene ninkro no bia nkran kwanto obetumi apega no aye ne man hene na emu de ehunu se opega no ye ne man hene wone na ye pe so ahudie nti aman hene enta mpega man hene ego bi nya ne man hene nanso Asante hene betumi apega obi aye ne man hene fi se opega okura wone ne nyepe we adisua we ya simple a emabunu bi mpese wo mu besua na emu otan hunu nti ye keka nsem hunu me de besi ha me next video no me ba be ka bibia fa Daddy Lumba yere no mo ensensem no ho me ye video ba ko anopai post yi na me chim se me nua ba ko obekasa politely wasi ni awo kan nyina me no ye adwen na enso so Daddy Lumba se mu edi me ne wonya adwene pese na me chire mu se ekwan a ye maame akosua sewa afa so ye ade sesi ya no enhye da mfa kwan mu papa obetimi awo points ebise ni niema nyina kire se wa bre e wo Daddy Lumba ho no kore nanso so emra de eyemra so ho enti ekwan a fa so sesi ya na enye mra no kwan so no it's a tradition is tradition eno ne me next video a me de beba me da mo ase